Amakwaba. Yento asaba so wo akudie Eno na ya chine kufu se Premtobre wo Kasee enka de nso gu enka kwanya nkran na ye ba bi wo kokomlemle ne moto mu hade nso gu nkakra ne ade a ti osasa braba anya hwe be kosisi a na ho ato why hwe kakra nti ma me hyase ntem na me nkore tentem na ndwe na me hyase de fi yarama man so wiare ma bafie me de akato aso e de ama ti eno ne se ne se so esi etie na me hyase de fi nema na nema da Silva onim say esi ne ho to ne ba kakra ne ade a na one ne ge a che se one ne twi speed di pa no they say ge ne nyim ati omo de omo nyim a nye ne ere o ne ge wonyim omo fansi na omo hwu ne ade da na me ka kire o se Ghana ha no ne oba bi akwakonyim young say be na abekotua kwase abu ni ade but abrofo de mfa kwase abu nya hwe de hia se o wa tumi ni na di nkomo kakra ne ade a no ahwe no neat to hwe ne neat ni ade a na Ghana nyim ye no hu se ni kru ne ma no ni suban dada tumi se ma mu gwa hodo oba we di ka Ghana me ma ne fa pe ne ma no de agu akwam no to ne ma tena ho e na omo de enema agugu akwam mu omo de rules and regulations agugu akwam mu se na beboa ne ma na bo no so nye na sumdwi. Number 1 a rule 3 3 commandments ese nema onimse wontimi hyene ho so eti ese nema empena hwe bo betwe bia no odisi onimse obetwempena otwempena ma ne hu ma wiase nyina hu so otwempena obetwe free bonto wonkotwe but otwe an fansi. Number 1 no just ma bia hu se ene nema ne wenam da bi. Number 2 was it name I there we saw by match or matcha mon kodesa on share socks free name and kobogum. Number 3 was it name on him said there ba coffee ano so oba fi oba bia no a on fi na fono kitwe bi mon fa mo nanu ha mo mun twanta so nkwan da bi on fa mo dan fono kakra bi. 3 commandments a ne ge no dia ma no we dey come here come be say afiama nkwansa na wako say 3 commandments you bet me aka say ni afiama nkwansa makoma mutof mi kunu ni mi say oba hwiase ba say oba hwiase a di sa mran sem yi so ti na se ga na nyim abrofo de am say omu gugu so before de ese gugu so na kwala ne ti e shape ye fine oba na watimi ahumas ti am say omu ni say ni kunu ho be che do se ni kunu konko ko fa krum ko say obewo ti nema. And then my dedicated showing now they are baby jet Asamoah. Chairman, in 2003, making a debut, 20-year career, baby jet Asamoah officially on the Abana. Kejuana Kasee Kasee.